Abusia meda se ene wada je meto Premotobre Kasee ne so na yenko epoye mantamo medical bo amane dada se Akyem fo no bi mabu na ofra won ho se concern Akyem group na womo aye ye kyerede ti asem a kane mampani John Dramani Mahama ekan ye editi a won se woye Akyem Sakawa Boys na Akyem fo nim no womo ekuo ahodo miensa baako ene ebuakwa bosome ena kotoku won miensa nyina na ka won ho bo mu a woye sa ye kyere yenko ahoma ne so ne Maxwell Kudeko entwetwe nkomo emisano ye kyerɛ ne ho asɛm Max bacha ma hai ye ni Adamo meda se enti ye kyerɛ no wo mo awie na wogu so wo se ameno kasa de ye kyerɛ ni na ba wie nipa be sempem me ha many car nipa be 10,000 and a free 3 Akyem state bosome kutuku and a buakwa ne bae be ka se Empenya a wɔn di demonstration ni mu no wɔn nante asama kɛse konwie nyina no wɔn bepie mu ɛwɔ asama kɛse hen ahemfie n'aboa no ɛna wɔne amanfoɔ no bɛkasaeɛ na ɛyɛ ɔsabarima ɔkɔgye man apagya ofori ɔno yɛ apapa mu hin ɛna ɔno ara ɛsa so ɛyɛ amantam mmiɛnsa wɔn ani anan mu anaasɛ ɔno odi wɔn anim o na ne kasa mu na ɔkyerɛ sɛ omusha nsɛm akɔso bi amfie wɔ etini a na ɔteman ɛya atiasɛsɛ nkame sɛ NDC amado ko ne ɔmpanifo no ɛmɛ bi ɔpɛ sɛ ɔmo ka asɛm ɛde egu ɛyɛ ɔteman na ɔmo de to ɔteman ho ɛmpe ɔkyerɛkyerɛ kan yɛ bobo mpanifo bebree ya wɔn wɔ NDC amado ko no mu ɔmo akasa tia ɔteman ɔbɔ NDC former chairman owura Terry Aboatin bɛbɔ Ashanti Regional Secretary NDC owura Kwame Zudin Abo Penny Sandoku, Abo Boya, or see the Chow Monsuma Crane and a Omampeni that are no more say. Uncle Penny Woki and Katab Camufrano, Casana Kenya, or Betomono, or so Mudu ya pass and the Omampeni that are, or also Atwas Adiswa, or two, or to my home pain. What just as some of Mampeni go Kanye, there a year Akyem Sakawa Boys no. Kasebia egu ochima hufin our chese say ne say kase Sakawa Ghana ha obia adwenya say obia oye eye fraud anase do boni e kan no oye kitase anase oye esumasi edia o se Sakawa ko bebi amam fe so mo de moja na ye adwuma e ti sa kasa opani kasa yi no odidi ye say ayade a egu ochima ho efin ti o say opani no embra na o be twa asem no ensign na be o me pacho o mane na mienu so wa be twa asem be pacho dia enyo ochima be tunu hofo now, convey na order kona no ra Archibald in 3 akwa no say after 2 days no say o man pay that am be chance me ansign now me patch wa or consensus of Akyem o mo be ye o ye say yes sir e wo nkwa kase a e wo 3 Akyem state ni nyina ko pem say o man pay that e ba be chance na say na o de chop aba nti say enya de Akyem e ba be chance yo Maxwell ye da se na ye hu se wo mu ana ye kyerɛ no na empanifo bi wom te se ahemfo mpacho ahemfo bi so etisi monte ye kyerɛ ni bi de na meka no ahemfo dodo na edi oye kyerɛ nanim da uba eye ɔkyema mu a ye ka amanto amiensa no the war wing of Akyem and it's a okoba omo no mu di dom wanim ekoko enti so wo se amanto amiensa etiesie adwuma na ka se obi de ne nan awo fori nkonya ana so obi de nan akɔkyem enti ne amanto amiensa de odi nanim ana de odi amanto amiensa enim no na ya papa mu hine no osa bari ma okogye man apagya fori ya ka apagya wa wote ase wono ene ne dom and the DHC, Sansona, Hemfo, I hold over Samantha so Abeka, I am Fubia almost so free other Akyem states in Yabaka, and no Mudi, and maybe any almost 2 who must say, Maxwell, my pen that I can or bonjo so. Yet, yet, say, ye did say, ye trana query, yasum, Jemua, Bibia, or how be ama. Now, the Edika, not mean to once in a bar. Demonstrators no any opposite one term. Ebra apa mu himba no na emrantie de nim ketetuo so himba aya omu tututuo. Edo mu yes omu de dem na emrantie yes omu petrol ato na ana opposite no cheba mo mo chi tuo se omu kwan awu mu tututuo. Enti be don hwe mienu na akiri no na ohene ba himfie se opposite na fa mofra ni to na mo ma anya dia omu be ye change na se demonstrators no omu stag na so omu wo filling station and station omu twen se aposifo no ebeje tuo nim ye twa ansa na aposifo no
almost yes, so almost the 12 more name, no, almost has almost 2 and come via and a fast to give by. So my so inside if you are making like I said demonstration, I am very peaceful. Incident behind apart from intim one say bar demonstrators no any opposed to one term. Jo Maxwell Medase. Ebusu amene Maxwell kudako na twetwe nkomo fa ye kira akoso a chemfo no na ye kire se wani ene wakoma anyo so asem aka ne mapani John Dramani Mahama e kan ye na